o se eyenuonyam bi oto aso na o se eyenuonyam bi eni Nyankopon honhom a ewo mo so ne nti adofo no hwe bribi ensi kwa sani ayenwomtofo no ka kire no bribi ensi kwa ade bi ebesi bia no ewa asechire ade bi ebesi bia no ewa asechire enti hunu se enuonyam ene Nyankopon honhom a ewo mo so ne nti na meriwie anopai din na osi munhu amanese ewidifo ene ewifo meaning enhu amane esane wo bone binti wedi kan aka chensi yenhu amane ema ono Kristo yemfa ono konua no ento ye ho so na ye ne nantew enu nti wasa to aso aka chensi ema yenhu amane oyusu elements bi te say ewudifo ana say ewifo ana adebonefo anempo asempefo eno ne manage ho pa asempefo no asempefo anope den na ode ohwene ehwiehwia den na wode wano eretum den na won mo wamane ewom na ode opese won kabi opese won kire wadwene ewo ho adofo no mo ye ne rade Yesu Kristo mu ene de yo se den yenhu amanese asempefo ewidifo adeboniefo yenhu amane ema ono Kristo adofo no yenhwe na senia Kristo ene yenreka anopai no yenni so pepepe mejime de se nhwe biara ewo de maye no so ewurade ede bedom yen ewurade nhwe yen anopai amen amen Epinisia shawukira suma eyosempo dume diobo no nem adofo mumma amanehunu ja a aso wo mumu no se wodere so mu ahwe no enye mu se adefoforo te se adefoforo bi a eyemo na emom senia maye Kristo amanehunu no fafafo no sa mumma mani nye adopai in kabo kakra ewo ho and say announcement ewo ho ni say enye amanehunu to nipa nyina na eche so maye bone debi enye nipa wo ya obi musisia na nyama bi yare bi tete won na eche so waye bone enye ni nyina na eche sa enye o ha bia ba yenso na eche se ya afum ena bie unso ese se oti ase ne se enye trenne awuna mu no na eche se ohawre nto debi enye trenne when we come to Christ we don't come because we want to escape suffering. No, we don't come to Christ. Ye make Christo mu say ye dwan or how amane ye dwan Yahudi ye make Christo mu say ye ba bebo ye ho adwa efi or how ni may be hard way in Christianity you would also have to go through some level of pains and suffering. And now okay say me hu amane say owudifo na che say ewudifo amane awo hu no o Kristo ni tumi ehu bi ena okay say me hu amane ti say oyifo na che say amane hu na obi betumi anya so owifo no o Kristo ni tumi ehu bi but inshiranke rade say ni nyina mu no asem o kan say enunyam Nyankopon honhom eno ene kura yen na wo yeso ama yetumi di anantew ena no pay yere twa adwene akonya ma bi so na ebia wo bisa ho nsem bebre ebia wodi nkomo bebre ye frɛ bibi se udidi di wutim nkomo udidi di wutim nkomo na eye bibia wan sha ebetumi akoba se eye wo se Nyankopon onka wo ho onpe wasem wato wachene onimu wo hu hia no nti
enomono na odi ahye wutim but utie ni a Peter reka kire yin ya ye frɛ amanehunu ja a ɛsɔ ɛnwo baabi a ɛsɔ wɔ mumu ɛna no pɛyi amanehu ja bi resɔ a asɔ a ɛnkyɛ na esi ɛbrɛ a yɛwɔ mu yɛn nyinaa yɛhwɛ sɛ yɛbɛkokɔ yɛn ho ahwɛ yɛn ho so yie na yɛasrɛ Awurade hɔ adom yɛmmɔ mmɔden sɛ yɛbɛtena Kristo nan ase awaresɛm ɛdi w'ani wonam mu ayɛ sɛ amanehunu gya Awurade ma w'ahoɔden Amen. ɔbrɛ yi a wonam mu anamɔ a wopɛ sɛ wotu wobɔ nkuro na ɛnsi wobɔ plans na ɛnsi wotwerɛtwerɛ wo plane sɛ dɛn wɔkɛ sɛ obi a yɛ sɛ ɔplane obi yɛ sɛ ɔplane obi yɛ sɛ ɔplane obi yɛ sɛ ɔplane wode na ɛkɔ akɔɛ te sɛ plans no wowɔ paa wowɔ plans no plans deɛ ɛka plans paa deɛ a wowɔ plans no but there's nothing coming out wokɔda a wompaebɔ nyinaa ne sɛ ɛnka ade koraa nkyɛw because ade kyew a nea ɛnam kwan so ba no wompɛ sɛ wobɛhu nanso ne nyinaa mu no nea Awurade ɛka ne sɛ yɛnya anidaso ɛsiane sɛ Kristo anuonyam ɛne ne honhom ɛte yɛn so anɔpɛ yi yɛ no wɔrekasa Kristo anuonyam ne ne honhom ɛmmra wo so Amen. Kristo anuonyam ɛne ne honhom ɛmmra wo so Amen. na ɔhaw amane biara no yɛtumi afi na yɛtumi ahyɛ Awurade anuonyam yɛn ahoyeraw ɛne yɛn anika nyinaa mu sɛnea ɛte biara yɛnya anidaso wɔ Kristo mu sɛnea ɛte biara yɛnya anidaso wɔ Kristo mu yɛnya anidaso wɔ Kristo mu ɛna nɔpɛ yi ɔbɛnten onua dɔfo awɛ anɔpɛ yi yɛnya anidaso wɔ Awurade mu wo haw te dɛn a ɛyi nti ne yɛhyɛ da akenkan nsɛm yi kyerɛ wo sɛ wo haw te dɛn pa a Awurade asɛm sɛ muhu amane a momma ɛmbebare mo na momfa ahosan ɛma mo ani nye na ɛyi yɛ question kɛse ɛna mɛba bibisa ɛtiefo anɔpɛ yi ɔkwan bɛn so na wonam amane ma wobɛma w'ani agye ɛno ne question sɛ ebisa some of these things yɛka stories yɛkenkan yɛdeda ne yɛto gyata abona mu na wɔde ne to mu no how did he survive yɛhu ne dɛn ɛmmerɛ a wɔde Hebrew mmeranti ɛkɔto ogyafono no mu na kyerɛ kronkron kyerɛ sɛ wɔhu sɛ ɔma yɛ banan na ayɛ sɛ wɔdi ahurusi ayɛ sɛ wɔn ama no atetew afi wɔn nsa na wɔdi ahurusi how did they manage to enjoy the hot oven the hot oven and how did they manage to enjoy the burning furnace ogyafono no a ano yɛ hyew times 7 na wɔn de wɔn wom na wɔn fɛfo ade wɔn kogu mu nkɔ ogya na hyehyɛ wɔn na wɔn de wusi mpo nyina wɔn ho how was it means say amanehunu bi a wɔde fa mu no you are not alone ɛna no pɛ you are not alone sɛ Kristo nkuto na wonam ne so na wonam trene kura no kware mu de kronkron asi w'ani so de a nea wofa mu biara woyɛ asɔreba woyɛ ɔsɔfo woyɛ okunu woyɛ ɔyere woyɛ skulni wowɔ fie wodi dwa baabi a wowɔ biara yɛtumi di w'atam yɛtumi ɛka wo ho asɛm yɛtumi twa atoro to wo so yɛtumi ɛbobɔ nneɛma bi
ɛfa wo ho yɛtumi duadua nneɛma bi ɛde toto wapo ano nanso ne nyinaa mu no te wo ho ase sɛ wo sɛ Kristo anuonyam ɛne ne honhom ɛwɔ mo so nti ɛno ɛne bɛma wo adi nkunim anɔpɛ Awurade ma wo ni nkunim bebree na ɛnɛ ɛyɛ 8 December yɛgu so kasa yi na yɛwɔ less than a month yɛwɔ 23 days na yɛgu so kwa na ɛkɔ wobɛka ya ɛka 40 days November mu ɛka 40 days ni yɛfi ase bɔ wɔn kae countdown na aka ya 17 days abɛtwam yɛwɔ 23 days mere kyerɛ wɔ ha sɛ yɛbɛsia baby na aka 3 days yɛbɛsia baby yɛbɛkɛsɛ aka 1 day na ne nyinaa mu no yɛde aseda bɛma Awurade wobɛwura afofoforo mu na mmom siesie w'adwene sɛ amane biara wona mu siesie a it is a season. It will also pass. It shall also come to pass. And no subitrum. Share verse 15. No. Share verse 15. No. 1 Peter chapter 4 verse 15. Okay. Also kind. Na mumma mu bi inhu amane se owidifo ana uwifo ana odeboneyefo ana osempefo ebinom nsem mumma mumu bi inhu amane nti Awurade ebrepa ene ebreboni nyine nti no se hu amane se o Kristo ni a o manani nwu hu amane se o Kristo ni a o manani nwu. Have you ever suffered as a Christian? That is the question. Have you ever suffered as a Christian? So wutie ya no pe wo hu amane se o Kristo ni pen. Sisi a na mu na ye amane wo hu sisi a no e sansa wo ye Kristo ni a. Awurade asem se yen kan che o se me ho so. E no nu asan kai se o se masendua ene me yoke me kondua eye hare. Ninti eye hare ne se he is carrying it on your behalf. Eti no matter what we are going through no, he Lord is going through with us. Semuna mesum ka bi bomu pa bodun so boni bi esan se menemu wo ho ma ba ne mepoma ebe chiche mo yure yo na o se monka se menemu wo ho kosi wi ase wi Matthew chapter 28 menemu wo ho kosi wi ase wi what you say? Eti Awurade kan ho a Awurade bedomo Awurade besiesie o obema na adoma ye kese wo so obema ne nsa ye kese wo so obema ne nhira ediwachi o ma boni bi enkan amane hu bi mu no obetwitwajo empa ye boni se amane hu bi mu Awurade ntwitwa nje ne ma na o ma ne ma adanse kese anope ya ha ye okoman 97.1 Anidaso Bere morning devotion ena no peye ne nyina hia wo ho ya yeguso ebobo nyame asem ho yi bibi atọ adwene so bibi atọ kuma so unya nka so be kyerɛkyerɛ mu akan wode ma etiefo ewo wiase nyina etumi ate won ka no peye yinsi wo kwan hama trofu ye didi so yi ubetumi afrɛ yɛn na ye no nyina etumi ahwe nyame asem ewo senia wo so wate ase afa die di kan MTN users 0551 667755 0551 667755 wutie yen now person will contribute to use MTN 0551 667755 who use Tigo and Airtel so 0270 191971 0270 191971 who use Vodafone so 020 581 8748 020 581 8748 020 581 8748 eno any line ubitumi afreyen afaso na anopay na also opese wotse wadwene efa no watumi akyere wadwene afa ho Awurade nhyira bebree
Eradi onhyira bebree na on yɛn ɛnkɔ so ɛnantew na ɔma yɛn yɛ hyew yɛn yɛ nam ɛwɔ no Eradi asɛm mu. Eradi enhyira wo sɛ anɔpɛ wo so bɛfrɛ na anɔpɛ yi akɔ so ɛho Eradi tumi. Ɔtɔfo Aboagye. Papa. Mami yɛn fake first caller yi answer. Yɛma wakɔ aba bɔkɔ 97.1. Anidaso. Anidaso wɔ Yesu Kristo mu Mama Julie. Apa no. Radiation and come. And come on so. I'm afraid and someone dear bay. Necessary Ghana money na yerity. If you say Ghana, Okano Quara Uni. Chatra. Oh, I mean, now who the big young. Hey, I think, yeah. I mean, I am coming for. Atrawa fagana haini nara. Nanso, Montretre, and me amogo so catering, you did this day, but then no big cheer na obese saye. Na yako Christo. Ano prayer wadin shram. No mama na ho den. Na bring na montenense sayen sakraye. Na ebeyeye. Amen. Amen. Mama Julie. Mama Julie Nyamisha papa. Erade nkosun kan ho. Na yeje erade di se ebisade eda akoma so na erade be ni na ma o. Na senior yekin kan no onkosun ma wa modern na wakoso ahwehwe na chi kwan da. Erade sha woni wasefo nyina. Amen. That's so for come bye. 97.1 Okoman Radio Anidaso Bere and Anope Yina Yeguso Ayedi Tihuana Moi Yakin Kenfi Petro Huma Edikan Tia 92 Dumi Nkosi Dunsia Ubetumi nso afre na also wachira wajene Oyusu Voda A 0205818748 Uyusu Tigo Ana Eto A 0270191971 Utumi friend number be utumi the network if any of this number 0551 607755 0270191971 0205818748 yen komo yen sus yen tuana mo na yen hwenia Erade aka na yen hwenia mi asem na yen tumi yen nyame asem enhia ena no pay amani hunu ewo Kristo mu neka eye kana na so ni nyina mu no Erade nim no ye Erade nim no ye memma ohaw bi emmene wo memma amani hunu bi a mu ense wo empia wo mfi nhira ho na 1 Peter nankasa no ukan verse 5 na 1 Peter 5:10 na one say 5:10 no okan eyi o 4:12 na okan o 5:10 say na odum nyina Nyankopon a wafrɛ mu aba ne da adunya mu no ewo Kristo mu no onu ara na se munya hu amane kakra ansa obesiesie mu pɛ obɛma mase atim obɛhyɛ mu den obɛma manyanyina so ono na tumi bono dada amen there's no trial, there's no difficulty that God is not aware, that God cannot deliver his people from. This too shall pass. This one too shall pass. And a poetry and I can say, a used to be tramako, or how bia, near money bia, your woman, and no to be tramako, and no to be tramako, a radias in betim hoda, and a pay, for whom book Christo home, for whom but nasam home, dineti. Na hwehwe n'achi kwan ewo brepa ne breboni nyina mu no no Nyankopon de obekoso ayo no kwafo obekoso ayo no kwafo ofrefo ba ko wo line so went to me nyina so
Ubetumi afre 020-581-8748. Line to me busy kakaba to asua ebeba. Na adom nyinaa Nyankopɔn. Na adom nyinaa Nyankopɔn a wafrɛ mo aba ne da ɛnuonyam mu no wɔ Kristo mu no. Ɔno ara. Also, final words na yegu so ben the PK last call na final words. Unchechi mutwato. Yakoso Eric Andre Yengetfo and Anope say the conviction is there when we hear the word of God so fresh. Say yeti Nyankopon asem no foforo no sei na na meye no wo ho mejai no wo ho nanso after asem no what do you do? Maybe sa asem say on two basic grounds. Yes, the parable of the sower na ogufu no kogu na bana. Ehun say ebi gu kwanchen, ebi egu asase pem, ebi egu nsoemu, ene ebi egu motan so. Maybe say na no pay say wasase a wode ereji asem no eno ene ne ewen. Yakubu ana James ono nso emaiti ase say onipa otie Nyankopon asem ne mum onye ne yefo no. Ote se nea ohwe ne ho suban ahwehwemu na so dan ne ho pe na ne wiraye den afi nea oti ne nyina adofo no mo ye ne rade Yesu Kristo din mu ene dei ema ye nye se sankrofo ye tro no ere eka won ho asem yi ne mum ye mo ye ho modern bia se nea tro yi ere ken ye beden ye bedi so you ne mapa ene pa bebre ewo mu eno nti ye boye ho modern na ye di so a megimi de se odomfo no ebehwie inshira ne nyina de ayede ede agu yenso eno nti ye reja omo yi ne erika se ahoden a ye betumi ede adi saa asem yi so ena yesere afi erade ho ede agu ohonam nyina so onwirade nankasa emmehye yenden ommehye yen ma ommeka yen ho na benkum nifa epuei atoi tifi ene anafo fam nyina omma ebema asetena no ayemrɛw ede amayen eno mfandom yen Yesu Kristo dimu amen. Yeda irade asi bebre na no pay so nam na dum so na okra yen hwe yen na osoye mu bro nya busumi mu ene awei yegusore ko yenim ewa kwan huru bebre so ye kaka ye hu se ebre atise mu no ohwehwe irade uma irade di wanim kan afena rekwa wie ubeye resolutions urisiesie ho fiase na bumpompon hwewachi se afi me ko ne den me nante o den me tu anamon den na me yega betumi asesem sa abiri ya na ufiase reflect wa finimu o reflecting ni na no reflection na wo ye no yese wo ye na o de asopa wo ho enyasi ebere na nya atwamu ni yese we ya wan ye na nya atwamu nti wo nhyɛ wo ho akonfo o hye wo hu kuran se mesia sori biom mesia tuana mum biom ni ewo manim metumi ahwɛ so ni amu adi kɔ no woni nkɔ ni aka ni ebɛbɔ ho ban me na aka emre aka o manim no mehyehyɛ me ho yie fiase na hwɛ kwan a betumi ahyehyɛ ho fiti next week kɔ no ye fiase ba ye be kinkeke nsɛm a passages a ebɛma watumi a reflect ama watumi a position ho asisi ho ama afia won yanim na Nyankopɔn atumi ayiwado be kai wo sɛ mmra ye wo mu nkaibo a obia anim ene sɛ pomodin sɛ wouldn't waste sika waste nuane na wo be kokɔ wo ho kakra na ubibia wa ye no moderately men tutu sika ngu basabasa ye kesa na ye chese bia ofesika betu egu nemum nyama bi ehu hia sesia no obetumi atwen so kakra
na wahwe so atwen awurade bɔ mmɔden sɛ ube kate expenses bi a ɛremmoa wo ne wo man kasa na wɔnte wɔn ho ase sɛ mmira yɛ wo mu yi ɛyɛ bere a obiara kokɔ ne ho kakra na yɛtumi ahwɛ nea awurade bɛyɛ ama yɛ mmerɛ wɔ yɛn anim nti ade baako a yɛ December yi mfiase yɛhyia wɔ asɔre ne yɛka ho asɛm ne sɛ obiara wonya wo rɔba yi a wɔde store nneɛma yi a yɛde store grains ne ɔmo ne gari mu ne saa beans mu ne saa nneɛma na wato bi na wapɛ wode aduane kakra asie sisi yi sini ya toto nneɛma so fa no wotumi to si hɔ a bosum bi akyi wɔto so koraa wowɔ kakra egu hɔ a ebetumi ɛde wakɔ esan sɛ ɔkɔm de ɛyɛ yaw ɔkɔm anya na nie ni sɛ wokakora wakɔka enti bɔ mmɔden sɛ ɛbere yi mu yi wobɛdwendwen akɔ akyi na Joseph principal no wɔ store aduane na wotumi nya bi ɛbere a ɛte sɛ saa busumi a wɔyɛ mu yi bronya busumi wobɛbɔ mmɔden sɛ wobɛ reduce wo expenses yo wo pam atade foforo nkyɛn a bronya yɛ by force pam atade foforo yo ebetumi amanage yɛbɛhyɛ last year ne nyinaa ɛhyɛ awurade anuonyam na watumi asɛvi bɔ mmɔden wote sɛ wobaabi yɛwoyawa ntɛmpa na watumi akɔ ayaresabea na watumi asisiw nneɛma no momma yɛnhwɛ yɛn ho so yie making sure sɛ aduane wodi nso yɛ ne ɛho twa ɛho tew na bibia mu no watumi anya wo balance kakra ɛremfa ɔhaw bi ammerɛ wɔ akyiri yɛnwene daakye bosumi na yɛnkɔ so nwene daakye na yɛnhwɛ kwan yɛbɛtoto yɛn akwan yie a ɛbɛma daakye ayɛ nika nti na saa bere yɛnko ntɔkwawo yɛnni akyi yɛnko ntɔkwawo kitikiti ɛsiane sɛ yɛhia yɛn ho ama yɛtumi atoa so abɔ bra nti obi yɛ wade a wode akyɛ no ne tibua bɛkasa akyerɛ no na ɔno ɛho sɛ bi a wanyɛ ne yie awurade nka yɛn ho aha yɛ ɔkoma 97.1 aha ne yɛde wobɛsi Anidaso Bere anɔpɛ yi medin de Reverend Nathaniel Entsie na yɛwɔ Grace asafo mu yɛhyerɛ awurade sɛ awurade nka yɛn ho na ɔndɔ yɛnya ne nti sɛ na wɔtwe awie fitifida kɔsi kwasida no ɛyɛ district session a yɛhyia ɛwɔ peace asafo mu na yɛatoa so aberante nnwuma a yɛte ɛyɛ Miki Asante na yɛsrɛ awurade afei wo a wohwɛ wo life mu a anka wawu anka wo nte ase nanso Nyankopɔn kwa mi so wɔhwehwɛ gye wo yɛbɛkɔ so de ayɛ evaluation na yɛahwɛ sɛ yɛkɔ yɛn anim yi awurade bɛdom yɛn nti na meka ne sɛ ɛyɛ district session na asafo no nyinaa peace Christ grace ne Theophilus Opoku ne Bethel ne abusafo nyinaa yɛhyia wɔ peace eyo na kwasida ɛhɔ ne nyinaa yɛbɛkɔ asɔre na yɛn nyinaa yɛaka yɛn ho abɔ mu afrɛ awurade ɛhɔ nso na yɛbɛ lunch 21 days at Grace na yɛde ne nyinaa abɔ mu ahyɛ awurade anuonyam onyame a odi nkonim ma yɛn ɔnkɔ so ne nkonim ɛma obi biara amen na ɔma n'adom ɛnyɛ kɛse ɛma yɛn amen Yehowa asafo awurade ɔnhyira wo amen na awurade ɛma n'adom na ɔsoma wo amen anɔpɛ wo ne yɛn na ɛsome wɔ ha yɛkɛse nyame nka ho yɛbɛsia ahyia bio mu nyame ma yɛn ho kwan a yɛbɛhyia ɔkyena yɛatoa so abɔ mpae yɛma ɛbere mu sɛ anko wɔmfrɛ yɛn nnora after prayer no yɛtwɛn a yɛn ho kɔɔ no sɛ tewia na bibisa wotie yɛn a ɛwɔ abiri na woretie yɛn a yɛkɛse momfrɛ sɛ bia wobɛtumi afrɛ no a yɛbɛtumi adi nkɔmmɔ awurade nka yɛn ho yɛbɛsan yɛahyia ɛwɔ awurade tumi ɛne awurade ahoɔden mu awurade nka wo ho yɛbɛsan yɛahyia bio Sumamino, mansomo, apamo pamti amino, anya juma, inshisha, one foolish mamino, nina, nya juma, eradia dumti, I say.